me wonu nkuni nipa nani huna de nti wonu nkuni nipa obetima aboa me kwafo obi a nani enhunu ade a wonhu se de obesi ne me atena afanti obeboa me ne tena yenso me hu mo bia wode aboa me nti na me de bedam mo. Okay. Problem ben enana ewo ho no mo a wo hia sofo bonidin ye friend sen sofo din de sen me pa cho ye friend no sofo Joshua woni no ofie di be na de friend no adai me ba cho fireman e de friend wan kasa de no ofie wo na wura no di be na de friend no ba cho fireman o friend fireman no so ajo so sen firewoman ana ho de no so jo so sen sofo so jo so sen o friend fireman o jo so sen o friend oba I see as a chance saying me ba cho mi 87.9 Kumasi e wo se wo o friend fireman no ajo so oba. Okay. How ben na wo ho no mo a fireman e ka se obeboa wo a 11 years ni e wonye na adwen se wo boa wo de how na wo ho me pancho me ne ba ma bia tena na e basa me so da e bia na obi ne me da obi ne me da nti aware de me ba aware bia ba ma bia me ne betene bia na ye basa sunsuma aware nti ba ma ne nkohu abusua mpo na waye me ho ade enti me waka so woni me situation nti ena ma me edi na chi oka se woni wo situation nti no na pede na wo mpe no se de wo kan de na chese na wo mpe no ba situation na me ba cho me pe no o pe no me ba cho okay enti de ma wo jitu wo party tru ne se na oye nyame nipa oye na adwen se wo hu problem a wo mo nti wo beboa wo na motimi aso ano ena motena ye no problem no anamon ben ni anamon ben na wankasa wutufa ho a wa hu se sofo nye na adwen se opeso oboa wo me ba cho mi chini kwa ba bi onu ankasa ni nua na chiri ma mienu ye sofo wo ye sofo akroponsanse mi ankasa mi tu anamon kwa ha woni machimpo ene me nko bia anka nche onua ne se bia house ne wo oba no so nti bia obetimi aboa mi ankasa na mi tu anamon ko ba bia mi ana mi tu anamon eko ba bia mi ana mi tu anamon ko woni machi mi kobo me kompone se me ba wo musa me se wo ko ene kwasi se mi ankasa na me sa bo amane e kire ne se me ko enipa ni sisi o sisi me kampa wo mfim ti ana me kan se enya wo na me kasa me ko wo ne mi ankoma kwa banso wo musa me hwe bat si na me ko ya enipa ne ye de e ka kire me enso me ka kra na wo mfim. Okay na abusua no so danu ada ye ko sofo ho no ye ne sofo kasa no sofo kan se wo hia wo no wo ye kremoni e no ka se wo pe wo wan kasa sofo ne wo ha nhihye be na mudi gu akwam osom difference a eda montam se wo ye kremoni na wo no so ye sofo na akwakoduru se abusua se wantuba ama frɛ nyame a wo mo makwan e ma ne nya ho ade no ahyase no mo hyehyɛ be na mudi gu akwam me pa cho starting wo be pe me no me kan se mi ye kramoni den tan kwa na me ma me nso wo ho me kan se mi ye kramoni ntimi medu achi mabusuafo omo nti ase. Okay mabusuafo ne nti ase enso wo ko so ba ye fie ho no mo se ko be 1 year eno ka che me se ne wo fa eye kramoni nti wo betima atuba akonkramono ntimi ni na chi no obeboa mema ohawa eda mesu nyina afiri ne so. Okay ena no nsam no ba ye no sade e wusi bubo so no e wom se waka bidie na enso so sade be ya sofo wo hai wo be hu hawa e wo ho nti a wo ba ye no anano ada wo ba ye wa wo kan sem bi se sofo ya na untimi no no enhia na eno ka ho bi ntina sofo mpese obeye ho ade no edie na ekoso a ebia na wonka kire sofo aha na obeka sasa wo ha edie na ya na ekoso nti a ena no ntimi ne nhia me ba cho meso da ye na be ma ne me da nti be ma ne me da ya na meso da ye no obi ne me da wo da yem nti me ya be ma ho nya makono se me ne be da nti me ti wo no me da akonyam wono nso da fom mi ntimi emme no enam honhoma ene me da nti wono ankasa so woni problem me wom nti ya no wakasa me yale a wase me ne na nti wo nhwe me ena me so woni problem me wom ena wo ye de wo be fa me nti ya wase hu se problem se na me wom ti na be fa me nti eni kwa se wo kase me ne wo na nti wo nhwe me o kase wo nhwe wa ene sei wo nhwe wo sesei omo akoma akohuma de bia o yitu ansa no akwa adwuma me yare 4 months a woni me be ya aka 4 months e bia se miniska wo hono ma
chira me de masam kwadan obi a wo abonten na waboa mi ska nsa na me de ahwe me ho okay Fatima asem we hem say na no ba usuma na nakura bisa wo say asem we da bia wo ba wo so je me flora bi na fa pepo anim kama he na nsa de sun ni siba studio ha ne de ade agi se mutu do so puo na mudi besi ha say he nti kama we flora joy na mdia ma no so ho no etu so a na se wo de bia pepo anim na joy ni bia bo anim so ate ase wa ba bedru ha ne de so fo aba nti ade a solution no ye bepe ama wo so wo ho atopa enti problem ne de bebere wo ho wo hwa ede apotenti e na so fo mpese obaye ho ade wankasa wo hwa unkura wabo nyina fiti na anu a wo ba ye ene na ye to so wo hwa problem be na wo ho nti asofo mpese obaye ho ade oso ne nna okay etisa wo na wo ye sofo a me ko sofo nchen sa wo na wo ye sofo de edi nkan osom difference adamontam enso so ne da mo mie ne som a mo wo montam sese no na busuane de aye barrier a da montam a ebusuane se so no na ma wafa wo mo makwan e ma ne nya wo ho ade wo kuro ya nso so a honhom ne wo beda wo nya kwan ene sofo nso enna nti se wo ena wo ye sofo a enka benya ahokeka se wo ba koye sa ba no ho ade sister yeti me ba cho se minimo hawa wo mu dia na me ka se mebo na wo se mi si mebo se na me ka se mebo no na me san shine bo se me wa fa konkramo nti me sumetime tu ba konkramo nka me su me dia nka me ye ni nyina wo dia nka obedi so me ba cho ma shine bo dia nka me di so wo dia nka obedi so okay osoro eboa de oboa ne ho me ba cho penifo se de ofuru dia pa no ene epia no wanka sana na mo abai ena wo de boa wo ho a wasan ka sofo hwe ho na ko otimi enso edi pia wo na wo boa ma ha weda wo so ne timi firu so me pa cho me de ba bia me chini kwa na enna no so ebi wo ho no ma ebedi be 1 month 2 months na me ne na ya se ayin na hum na ne me beda no se ti kwa me ne da impo metimi ne na dada no aswale a me ya le so won fi mo be ka se obegina so aka se me ne na o ka se won fi wa kire sen me pa cho won hwe me sofo nhwe me ba twa omo akonhoma de obo na me yerie mu no eti ka hwe kwan se bia nka honhom no ne wa beda no a wo me no wa dawie na omo kɔ no a bia afede kwa mu ada ho a watumi ne sofo ahia na ne de nka mu hia na ne wi a e wo sanka de wotimi ye de boa bia nka wotimi ye de boa wo na so mfiu sika sam kwa so me ba twa na wo hwa wo bi na wo de boa timoden me ba twa o bia ho e de na wo osofo ho ama ho se wo bi me ba twa me ne na ye adwuma ba ko wono ne ye board master nti me ne na ye adwuma odo ne ye board master me ba twa adwuma be mu a galamse okay awajina katua me ba twa me ba twa odo ne ye board master me ba twa scan ba wono na chema ena nso ye adwuma be me ba twa me ne na ye adwuma galamse no odo ne ye board master ena nso position nti no wa fa nkola ne nti wo fa me nso me ka ho nti me fa nsa me ye na kola ye pon a obetua ye ka o sa tua wo ka me ba twa esa bo akonhoma me ba twa okay wa fo adwuma me ba twa atua wo ka ena o sa bo akonhoma e de ebiem no sa ye ma apart from so ya de a won fio no e de ebiem no sa ye ma me ba twa no ano no akonhoma bone nko a won to atade enhye wo me ba twa atale de mia na me to me ye mit mesre nkumi bibia on to drosso nhye wo me ba twa de on to drosso nhye wo da me ba twa to bia hye me da na ache me ba twa so fosre metima aka se be 4 years ni ena o to drosso ma wo e de twa to o to drosso ma wo ache eh 4 years ago na de ntire waja to ya etete a won kan kire na na se bia na o to no dodo etete a ya ubisa no me ba twa de bi o misa na se wa misa de atro no kwase ye misa anza no de amaye na nipa wa misa no wa fa ma wa se no utimi fa ma de charge o ana won tare hye mu so ubisa no ma miska ntonku ma miska nye we no won fa ma o me ba twa mi musa na hwe o misa na hwe me ba twa de bi okay eti mo hyehye mu no wo da so frɛ nya me boa ana no so kwa na asore ye mo trinko etiefo otieu me ba twa nansen de efise me ayine ya betina mankan so me start kwa nti me sala no nansen de me nye na se de wonye na time na wo ye no edu sala wo ye ho dan na sofo nso ye no ho dan edu bronya sofo ye no ho dan na nso ye ho dan Akoma FM 87.9 Kumasi. Me ba cho edu sala me nkwa ba bia na wono nso edu bronya bra
Me ba cho debi. Ba cho debi ne ye de. Me ba cho mbusa me se me ye chiriwian. Ah, okay. Okay, tichiriwian de wunye bi. Me ba cho. Wunye bi ohun. Me ba cho. Okay. Eti se asofo na ti hayi. Say ono ade. Me ba cho. Ono na ti hayi. Me ba cho. Se hi na ofri bai. Hi na ofri bai. Sofo nche na. Man kranso me ba cho. Woni ni nya na freedom ba ko mo bai. Me ba cho. Na se munya ye kura. Munya ye. Me ba cho me kwa han dan enam station me wo ma kwa wo de me fa so me kwa han dan wo se paase enti wono no be bu nkotodwe pa me che se boni bia wa ye me bia me mfa nche no ne yentina enam mo friend yentina na me haw nyina wo be boa me enso me ne na atina me nso me kasa me nso me kasa ya kuna kasa me kasa ti a me nso me kope obi be pa ne che se ene me nso de kasa bia de wo ye me a me nso me kasa ti a ne bia nso mfa nche me ne yentina si enso me hu sofo enya me hwe de ti a na ti afi kra de kosoro kra mo ko ene de nsambe na aka kire no na hohom ne no wa beda amo abufuo na ba me boa me ba cho so do mo no beda na okoko no sori me ba cho eti nsambe na aka kire no FM 87.9 Kumasi wana kan yo na me ni hobi asambe na kan ya me ba cho wodi matema me nso me kan bi kire no odu atema nsambe na aka kire obi wa kan se busuo ni ba safo ka cho so ebusuo ni me ba cho ana so ka de se me ebusuo ni ba me ba ye no na woni 1 cedi kra de wa kansu me na me ba ya me ba ye na ska akra o ma kansu me na me yi ba ya ye de hwe ye ho kopem se wadwuma ko yi a wunya ska no wonfi me na de wa ka che me se me ye by law kuni uwie na akofa adwato na be pa cho me ba cho eno kwa ne bi kan be pa me cho se mi njai ko ne ntina dan no ma mi nko bi na ma boa me ne ma nyina ano nti wono ne pa cho na me jaye ko na me so me tena sensu nti wo bi kira me baabi ma me ko ye no nipa ne ka se me ko fa me nua ba ma no attachment amra nti me ba na wa kira ne ma me ato akoya amamre wo ne asan aba no ma me nua na do wo bi na me ka kira me baabi a me ko bia me ba me ka kira nsa me ko nipa ne sisi me be ka kira wa nyam wa mo me ska fa wo bi na me san de ko dan no ne nipa ne ma me 1000 ansa na me tu na mo ko fa me nua no e dia aba ama ya ko papa no ne esa ko nti se papa ni si me magi aduro mpo ensa akoma minua no ska me de be kwa akwaji aduro kwa akoma minua me ni wansi di kwa me sa de be kwa akwaji aduro kwa akoma minua mama flora tissue ti sa yi biem na sa fa pepo anim ne nto ankomo no so okay eti sesia no se wodi wani bua na wo bua konta miaye dodo se me nka se boba bia din miaye dodo se no wakọ sikasam dodo se na apie mu a wabọ sofo mane a wanfiu me pa cho edosu fisa me ne 11 years no da bia kwa ya na sika no wosoro pa ye hefa me ba cho mo ba bia din sikasa na no mo se fabra ebi wa mitimi kura 1000 me ko ton me dan kura mpo esa ni me nua no ko fa me nua ne tu anamo me sika dia ma yusu bi pa metima ka se be 50 million 5,000 se wo ko dia na sa wo ko nua dia ka me ni nua ne dia nya fisi ye mienu ye papa ne ma me nyina o eti ye no na wo pasa sofo boa wa sofo mfi wo me ba chwan wo dia no kura won ka ho asem wie wo sa do nua ka ho se asofo nkoni mienu nyina ma mo na dia waka cho se ahohom ne do so betwi afa no so a menka so nkuni mienu nka menko ame de na menso nka menso me ko ba bia na me de minua no so de akọ me ma me bewu no hye me bo na me dwonko bi wo hwimanse kwada so hye me bo se ma me nya kuo no dwon enti se edu mi so sika na me nsa be ka no me fa minua no na me fa no nko ba bi enti edu sa nipa no so mfa sika na ma wo dware ti ma me ton dan me beto nyina me bo wa mane sa tam kra no wo yale me ton dan me diska no be hye ni nsam se wo yale ti me fa sika ni tu anamo enti me diska no be hye ho ato ni nua be ma wodi na chi ni nan wokwati aduro so edadam 6 months me di ntuma bo me yem se ata no ma me no papa ti ase me na me kwahwehwe wo bi e ma ne be bo ansa no wonya na igina so enso wonya na igina so me yale a won fa me nya hwo no kasa kira me malam se me ntu anamo kwa bla wono kasa so kwa malam no me diskane buana ansa na wo ye me sa me yale wo hwe na me giska no efri ni nchen na me sa di tu anamo fufuro bi na iska sai